De pa na ekoso e Ghana se. Obiara ma na no so ana odi Asantefo atem. Obiara ma na no so ana odi Otumfour atem. Obiara na be ma na no so a na odi Asantefo atem. Obi opeso trendy with social media bia the first point of call and say obedi Asantefo atem, obedi Otumfour atem. Enti che sabi se when ni Otumfour atem ana when ni Asantini atem ana Asantefo atem dia untimi entrend. Obia pe followers or social media. The first point of call is obedi Asantefo atem. Obey Otumfour. Obey Asantefo ahemfo. What is going on? Sabi dear pa na nti Asantefo aye yenuanum binom. Bone be na Asantefo de aye obi. A obia ma na ho so a na odi Asantefo atem. Utumi hu nipa bi pa hu asa nipa we pa sabi odi Asantefo atem odi Otumfour atem a nkasa nipa sabi on qualify class obey Otumfour gate man kula. Enso no odi Otumfour atem. No odi Asantefo atem. Obia yedin obia so nkasa. Otumfour yedin o so nkasa. Asantefo nyina yedin obia so nkasa. But opa ma Asantini bi enkodi other tribe bi atem. Obehu de besi Ghana. Everyone will be tagging Asantefo say yeah papa too known and yet say yes, we are proud of ourselves. Asantefo, the main reason why Asantefo sabi yam pesi ebedi obi atama na Asantefo ehun aye hin nyina ne say yeah, proud of our religion. Yeah, proud of our tribe. Yeah, proud of our king. Yeah, proud of our culture. This is the main reason why Asantefo hu aye. Asantefo ni obi ahwe. Asantefo medi obi atem. Yes. Tete no ntokwasam asisi na no. Ye nkuntokwa biem. Obi atumi sare. Obi kura say Asantefo mpe school omu nko school ntira. Say nipa na okasa no bo so ode Asantechi e na oka. Na odi di Asantefo atem. Sa no ma we nyina start ebra ya nana ajima bedu do ma hene start say oni Otumfour say oyese me start asema me catch am say this man is going to create a generational fight. And da ho no sabi Asantefo ne bonofo sabi na ntokwa ni entem sabi Asantefo ne bono ne edo ye ho. No matter what has happened years ago, Asantefo ne bono ye beye one. Nanse ya na asiade ya ajuma be do starting say or attack Otumfour or attack Asantefo and am obi a chance and obi asori a no odi obi atem obi asori a no odi Otumfour atem obi asori a no odi Asantefo atem. Sabi e dey na Asantefo e dey aye Ghana for sabi. I can say this on authority. Opekro sabi anapa tribe omoji ahoho omunima ahoho ye pa Asantefo sabi Otumfour okoba bia na himfie sia menhia sabi yenuanom nordness na etwa hohia yenuanom nordness na etwa hohia Asantefo sabi yenyenyi mu eninti na abeduru Kumasi a yo mosifo hene yo angrafo hene yo zongo hene yo nkramufo hene yo that kind of religions ni nyina yo fantini town asankofo ni nyina omo hene ewo ho sabi Asantefo
Yɛne other tribes ne yɛne wɔn ntebɔne. Tebɔne bɛn ɛna Asantefoɔ ɛde enyianum bi ma to ɔmo bi ɔmo na ɔmo di Asantefoɔ atem. Di Asantefoɔ atem na mo yɛ na mo kaka deɛ mo pɛkyerɛ. Ɛnyɛ sɛ sabi yano atwitwa yɛ ntumi nka bi o. But because of how we were raised, because of how we were trained not to talk against penny, that is the reason why we are very quiet. But a basa said in case you are sorry, na yesu entities to koko nkyere nkofo bi a kasa bi nke nsuro bi a. But yetete ye. Oh ya Santinia, you must be proud of yourself. Yatetom. Sabi usro penny, usro hene. Nti be den se Asantini bu nkoka no sabi na obeba beka ho. Sabi Asantefo ko hia ba bi o mo dom ho. Sa Asantini hu se ni nwa wo ya Asantini a odo no. Ba bi a beka ko hia bi Asantini hu se ni nwa ni a odo no. Is that the reason why? No man na najima bedu eye no. Ye nyam penifo bi a mo ma me put to stop to it. E na waya na oguso ya na oguso ya na oguso ya. Adia na ajima bedu ye no. Sabi si anhwe ne ye na penifo ampa sambi anka. It is bringing generational fight. Adia we ebeba be ye abatros abesen ye ko. Ghana penifo mo pe bibinka. Na obi asori a na odi Asante henatem obi asori a ope trend opese ogide ope followers a na odi Asante hen ne Asantefo aye tweapia na odi twitwi ne se sabi ya boni ye ne se sabi boni ye no ene se ti do ma hena start nti obi anya bi do ma hena start yes nti obi anya bi. You bibi because I know man e ko he enne ya tie krabe din se wa ha Asantini krabe ware bununi na be din se bununi be ware Asantini sabi se ne epeye mai say ene epeye mai o ma na ya chechere ne sabi ye nobi ni atabi adia na najima bedu eye na wa man kofo start di Asantefo atam no ebe kakra ebe chaka abeda ho ebe ye kuro abeda na ho Ghana penifo mo sorry na mo nkasa wa hwe ebe kakra no bununi ntumi nware Asantini ntumi nware bununi. This thing is going to cause big problem in Ghana. Tribalism ye chom dadada sabi anajima bedu kasa utumzo kaseti ya Otumfour man respond back up na no aye enye very bad see e betena ho ama obi asori na odi Asantefo atem sa Asantefo sorry na so omo so ka so omo udi ni patem a obeti nsema nkofo beka but amanfo odi Asantefo atem ne de obi ankasa obi anka ese obi a no odi Asantefo aye tweapia na odi twitwi ne se na o kaseti Asantefo obi aga na try bi a kaseti Asantefo obusa se de na Asantini de aye na ontimi nka onim di Asantefo de aye omo bone ben na Asantefo aye Ghana fo sabi bone ben o mani te ntam ni ntira na Asantefo ni te ntam no enu ntira na. It's not fair. It's not fair. Moment to your home na sabi. Adia bi ba ya hwe ya ebe kakra yentumi nso ano. Social media na di promote no ma yewo. Ye mfa ne di atem. They say ye create enmity between ye ho. He say wadamfo ye bunu ni a untumi kura ne nya fine. Te say first no. Wadamfo ye Asantini a untumi ni agro. This is the first no. Ni nyina ye ahenie a obi pesa na ahenie koduru obi nti. Yenhwe huye.